Abushan for me mamunyina dwo makwaba ediba titi obi kire dwumadie so nanso Nyankopon adom wo de kran kwa kyen yasana hia maka kyo se dumi mi da nwumresi ya ne braso se isua de nanso ye hia ewo Asante Mampon tunsuom ahemfie ana ye ne oba bedi nkomo afi yesua de na yesua de ne senti ne sempanyin se oman bia wonim na mamrede na manne no oman mu nipa enim ba bi omukọ sanso no nyumtuni bi efe no Marcus Garvey Nanyum tuo mu no oka asem bi osi nipa bibre bia wasase so wonnim wa mamre no amane no sa nipa no tese dua a eni hini e kyesa wote ase no na wonni hini no na wawu nananom wa mamre nananom wa amane nananom wo niema anum de kyekere oman nananom wo niema anum de ebu man nanso ne sua trenti ye jasa ne mane nyina to eno ana tete obi kire abedwafo yasana keka ye ho na yakofa ede ba sebe ya edumi mi da nwumre sei na yesua de a no wanya bi dia tu kutuku mfise mpanyin sei se wutwam na so bi tu ne bafo a na do bia tu kutuku na da kye a enche ye kyena no odu ba bia ho be kire wa wo so ede abobra ye hia ene anwumre ye ba be twetwe nkomo ye ba be di nkomo se wate Asante Mampon din wate Asante Mampon tunsuom nso din ene me ne Asante Mampon tunsuom hene ono kro ya sanso eye butuku hene sanso ana oye atumfo hene ewo Mampon na nakita abodi miensa Abusafo enam se mempese mefumunti no na nankasa din de mema ono a na abofo se mpanyin se ahenie ede se soja ana se asra adwuma se nipa no nya na bodin na se wote so a na waka na konwa ede ya twitwifom nanso yenima mamre niensa amane de mi ankasa me mo ohene din mema ohene na aboni din na wodi ne dibre a udin wa Asante Mampon hanso atudwa ohene wadama mema kwa baba titi obi kire so Minyake mejoso ohene sade ahwefo nyina ehwe sadro ya me no hye nipa be mpimoduo wotwe ana ehwe ne sisi a omumu abefo ntintan so nka ho sanso ana ahemfie mpanyimfo nyina ana ehwe dwumade ohene mempese mbefo munti no mesro wadama wa wudin ene wudibre e wa Asante Mampon ha yo minya me de wasipi de di kan no mecha Asante Mawura opemso o setutu otosumienu na Asante hena na odaroma nyankwada na no na wudi wufie aduenu beta ba nwa so yi Asante man Ghana man na ya nya so fa so pi na ma monu yo macha Asante Mawura wie na mecha me ankasa me wura ya me som no doctor da sebro sebu so otosumienu na Mampon hene no Asante Mawura wi hene okokyira hene na odaroma mecha waburu na masacha me ankasa me mame na ja kuma di fie Asante Mampon mahema ana odaroma me chiaw Mampon atan ko nyanyina ana odaroma ye frame na ageni mbuaten ya metoso mienu mene Asante Mampon tunsumu hene me ko ya sa ye butoku hene na me sa ye da sebro sebo nsu na tumfo hene ohene me da se Abusafo safe na do fide na to ase ha eye atenka tete obi kire adwumadie na wasoguso a wotwe motwa me da me ho aba metwa me ho sesia fi sempanyin se de so na beti ho dwom no ya na ne ho na dwuma ye di ode ne ho bites ade kita ye mu ayede ebro ye hunu ohene den de uma ye ntwa ye ho mra sesia ye ba ya na ye bifi ndem komotwe na ase me da me ho aba Abusafo me da ma se mwatwe me ama madame ho abasesie maka kyo se nne ye chinchire ya ba be pie Asante Mampon na ya be pie Asante Mampon ide na ya ko Mampon tunsuom ahemfie ho ane ne nana ageni mboaten a oye tunsuom hene edi nkomo ono anso ana oye Asante Mampon atumfo ehene ana osanso ye butuku hene nana kita ahene miensa na mame bitie na hima bitie botoku tise tuku tise anya hwe Abusafo se maka kye me se yesua de eden a ye befom nkakra na nananom ha no mu atentene dwuma ye de obetime de wadwenkyere aba 0244508778 mepacho se o wasem bibisa mepacho wo de fa honom a mebusa wo hene ama na wo hene ayiwa no 0244508778 wo hene wadama sade wodi kan ma ye hu ide adan na wonko ahenie miensa de o menua me da wasipi de tie ne se
wa wenim tete ho ntokwa esiye me manfo efre denchira na ye tu kwan ya nam sam saa na ebepie ekuro yi so na medi ka ba ye no me kwachekire makura eho no ene efre no butoku no na butoku no ma menchire omu kakra de tie ne se me nana ya sabre wode made hye nyina bepie mu no okọ afuom no ye bofo ya na oye ha ko afuom afi no nsia bo ya obi akọ afuom no nsia no ba fie ade hye nyina kwa afuom obi abedu fie me nana nko a oni ho oma mema afa tu ye te ho hwe mu ko hwehwe na ko na afuom hwehwe ne kwaye mu a me nana no ye hu no na ade ache tete wo so wa wonu se ye gide madi te na wo se nanam ye bọ apaye ye apaye so de ba ya opani no ebi hu no ye apaye ehwa na boso me ba kwa ba na me nana na ehu no afi na da bia nan so no ba de hye nyina wo fie do mo te ya ne se mo dan so ye kim na di ba ko pa no mo te do mo te ya ne se miami nie butoku maba omu pie be hwe ya me nana na wagida daduanan no wana wapie ya bone doso ya dress no se konfo pepepe be ka konfo amunyina mu se ya konfo se hihye no ho me nana ba ehwa na anadwo no msole ye ya guruma no a ya pa ya bo na tenase ena wo ka de ekosi ye ejire ekosi ye nyina ne se okwa afuom no na nana no be fa no kwohye ebodan bi mu ya eye ebodan emu na omko hyeye te ho na omko hye ne de ekosira no eji sa abodan na ofiri mu pie ye no fe no ebo tokuro mu eho na okọ ya okọje ni nsira ya ekosi no yekọ hye ne de ma obeye konfo ohne yedi nkomo wo se bebia na wote ana bebia na nakọ afuom no you can say okodi wiram be adaduanan ansa na obefie ohene eho na muda so tiai ana se eho ye bia foforo ye omini ameda wasipi se eho ye bia foforo na tunsuom no de ma edin ko ba ye nie abra mi ruada sasere ma me no eho na besi me dan ye dikan na me ne made hye ne me yire no me ba ye di ka tu ba ye ti madwuma na me ba ya me gusu ame ye etu na me bo me siesie etu enti ekonkra ma ya obi a ohia bibia ne seka ne soso bia me bo edema no na akora na me sa soso ni ma bibido kakra enti se tete no so se na yaresa bia no so hospitals no so enti se esoro ka akoda se be ka we kunim soro e ka na conversion e ka akola ne omu dimrika ba madwumam ti de ne ba dade na meton no ensu na me di num no ya fe no eton nsu se me senso ni bi gu akola no so di sam nanim e de bi dwale akola na ehwa na conversion na tefra akola na ni so neko obia oyale bia no no aba mama na duro na nkankan ne nkola ne de no soro ne de ne kan nkola ne pa ti kan no a yese mo menko ne nko je ton ensuo no bi mfa nwale akola na de dwale na no beto no omo ba na me dwale ne bi na na atene ni so enti yenko je etunsuo fa akola no nko ne mfa ne nu etunsuo num bia efe no tunsuo no eho ena ne wo ba o du tunsuo m kwanta ho ne aye filling station si no na so na ho na me na si ne dan edikan ne tal dan si edikan ho no si no eho so na oye adwuma no nti yenko je etunsuo emfa nwale akola na no ho to no tunsuo no eno no ho ti mampompata obi a kire ase monko tumfo no ho no mfa tunsuo engu akola so no ho beto no ti tunsuo fa no ko nu tunsuo eno ni tunsuo no but it is say obusafo mo no be ya adwena ohene a kire ni den mienu mu wa kire ye buotokro mu wa kire ye tunsuo mu ana na de ka ho no de senka menya pesmedi anka me amenkire se atumfo hene de oboda de panye kase de tumfo obo no ane hia nti na oboda de no nti no sa de no abeka ho ana waye no so hene odi kan so akanti na se de ka ho miensa ne de me amenkire mu ma ohene na eje breba no ohene wadama yenhwe ye akanfo ye asantifo ye ganafo niema emma nipa danso
ɛyɛ abusua a wɔbɔ tunsuomfo anaasɛ tunsuom hene ɛbɔ abusua bɛyi to mira medase pi tunsuom akunya ɛyɛ aduanafo ɛna ɛforo saa adwawe nti me ne made hye nyinaa ɛyɛ aduanafo na sɛ dem di ka kyerɛw sɛ me nana ya wo de baaye ɔkɔ afom a nananom kɔfa no ya ye ma ne tumi no nti no saa bere no abusua bebre no mba ne hɔ ayarehwɛ ya ba na me nana sane yale na ho tɔ no a na nana ma no baabi no abɔ ne sesen no atena edu ba me kurom a ɛyɛ tunsom ne butoku no a ya wa abusua ko ne nyinaa bi wɔ hɔ ya wa agonafo wɔ hɔ ya wa awekofo wɔ hɔ ya wa betufo wɔ hɔ ya wa seneefo wɔ hɔ abusua ne nyinaa ya obi wɔ hɔ fi sɛ nipa ne ba na obehwe ho yale a na aka obo ha na ohia wo okwa na okoton ose makwakoto papa bi a osom wo boto kurum o mama nya wo na nipa ko so no so aba o so baba na yeyi ama na ose menko bi metra ha ya eno ti uba me kuro yimu a ma de hye ne de me wo abusua ko bebre na emom no abusua ku a ya foro saa akunyan e ya aduanafo me da se yenhwe akonwa bia wodin minim sɛ woyɛ ɔhene na mom din na na gyenim boaten din foforo ka ɛda akonwa no ho sɛ santeman wura ɛyɛ dan ya ofra benwa de a opem so ka ne din ho din foforo bi ka din ho ɛwɔ akonwa yi ho na sɛ din foforo bi ka ho a wadama ma yɛnkyere mo sɛ din foforo bi anka ho so a na yɛtua na mɔkɔ yɛnim yo wadaro ma din a me wura de ma me ane atomfo no eno enim abodi ode maame nti afafo matomfo no meni abodi fufuro bia bi na meda se busafo safe na do fidi na to ase aha atenka tv titi obi kire ana woni guso a wo hwe mame ntwa me homra ye ba ye be fi nkomo no foforo ase me kai se me ne nana tunsum hene ana edi nkomo ena anwumre asante mampon tunsum hene ana me ne no edi nkomo yi metwa me ho abasese ya montwa me abusafo medam asese mwatwe me ama madidwaba maka kye se duakro ho ya na gimfroma ebu ode ne ho bites nko a ne kita yemu uti anyeye na se mesmiti anyeye na se ne nse hwan a ene na dwumadie no ekɔ na wie ya no eno nti metoto sre se woni gise dwuma yedi eboa na ema wo hu panyinsem se sabre se ofri mampoto nsumu a wo hu kuro mu panyinsem wo hu ba bia kuro no an kasa fi wo hu din a nananom ede to no na din abose ene na beso yemu 0244508778 makase me a medi dwumadie hu tia me medi ede kofi kakare me ne nana ejenim boaten eye asante mampoto nsumu hene ana edi nkomo ene anumre ohene wadama wodi ade amfie dodo sei minya ke me da wasipi me tra kunya so amfie numnie yo sebeya da bia ya na meka bisem panye si do amanfon so a na yaka ya no sabre na esenke nyina ya botuntum na ahemfo dodo sei ana abesene ko ansa na waba o ma memienu miensa bi kura mani beje yo men nanom a mo abedi akunya ya me maba no me beto so enkono 9 jo bedasna na una na panye de do di kan pa odi akunya ba ya on the friend ageni boaten ya we di kan na edin foforo be na wabusu no ya busu edin ya wo ya bresiama ya wo kofi sanchire ya wo kobo ya wo fosu eso ewo mu ya sa wo boaten we no ne abusu adi ni pa wa abusu no boaten ne dia and ya say ono ana odi afiri de nchira ya odi e bai na me dase na ma me hwa afne ma hu ase esemensa aye kitakusua ewo bibi kafa ahene hu ana o mu se akunya ajese kusua sumu ase sumu yi so won pese eba so kan de che sana akunya te akunya tuntum bia sana te so pese akunya na eboa wa wote so na eboa wade hye wo manfo na eboa Ghana man a
na wo sa wo som na wo som akonya ne yi enti makonya memfa eni agorokora mikutam ti se kusua fi se eno na ama betese de ne metie me ne ma de hye nyina ene wadama wam ye hu se wo asante mampon hene nana Dr. Dasebro Osebonsu misi aja nana afi yenhwe yemra hene no ankasa se yeyi se wo bonade wo botuo amanoa bibi fufuro ho a wo ye de boa santima mpɔhene ye nana santima mpɔhene amode kosom santima yana ura medase pi be ba fie hoi nana mpɔhene se be bu se be son waje matum prekopɛ fi se me som pa na obia no se ye mo akunya na ye mo dibre na se wo som na so wura ni a wura no so so mu na opegyaw ti me som ti me wura opegya me ya oboma pakan hene ya metuwe me da pakam menye ne paketo akora ye wura de se wo som na se so na ni nko ade a ene de obepegya osisi a sei na no adadwo de etwa mu na nanom be se nipa nsia omosom so ye wura ni opegya wono duba na mampɔhena himfia som no obia som se de be ya ye wura nani ebehu no na obepegya no ade ba ko a ye wura ye deda na se pa no se wo som no nko ane so na ni pe one ne maame na jakuma de fie ehɔ ane afrew ne abo aba so ti me ba ye dwuma ahodo bebre na medima nana me no kasa sisi ai me na mesi nana mampɔhene nanam ɛwɔ mampɔye municipal assembly ho me no kasa sisi ai ye wo land stool land committee ye wo ahemfie ya hwɛ nana mampɔhene sasesem ɛso me ye member of the committee ya me de som ɛwɔ mampɔ ahemfie ye wo committee ahodo bebrebe a nana mampɔhene ɛfo mo am ya tena asem so a me so me ka ho bi ya me ye enti ahemfie ho no committee bebrebe so na me serve ya me de boa ahemfie no empuntu nana wadama mfie numu ni afro akonwa mfie numu ni yenhwe mfie numu wo ye nim woni so ade hunu pepa mputuduma wo wadwem se opese wo ye de boa tunsuo mu hene tunsuo mu man emebi ka nana asante mampon hene mfie numu wo ye nim ni ma ye hu woni so ade hu yo minua adaroma ba ye wo hu ma himfie ahemfie dada bebe dia de mfie numu ni no na jabe yo edu wura na enso ani papa me ba ye mabusu apa ni tamachi na me yensesie ewa ha ya ne aha aye kra behwe na mom no nya no ano no de nananom ye no e wo se me so mabai me toa so mfie num adi manim no mani so adi hu no se ma himfie meka de wo hai eye atakwa me no meka ni nyina gu fom na mapegya na adimu na hye na mampɔhene na nimonyam eno mfie num adamanim no me botae ba ko asimani so no ya dwuma mba be ye fie ha no no be sesi ahemfie ama na fata tunsuo mum na ebi aka na mampɔhene sato so biom so eye tunsuo mum ha no ye ni community center bia enti dwuma die bia ye die bia no ye di no wo ye main road oba he obi ko ho a onko enkoje permit wo he no ablock road ebi so na emergency bi so asi akiri ye nyina nim se de emergency situations e ba se sitie bi ko ho asebio na ye ja bi ko ho asebio se bu se be so na oba bi okɔwo na wo se car timi twam kofa no wo hwe na ye sikwana na ye yie ti mani so adi hu a se adi manim ne se me wiema himfie ne pe me de community center e si ho na se o man ne di dwuma bia ya nkwankɔ block main road se ye yie nti ye si main road na ye di sa dwuma no wo community center no asolefo ye hia mu nyina je se block main road me mpene sa ti fie num adi manim me mpene fo nyina ya dwene ho sa abotai mi ne we ne de asie ne so se ya himfie ene community center yesi dia mo man ene ne mebotae ona medase ma yenhwe o man bia be ko nanim a ye de afahye aforebo nkabomu ana kyekire man no tunsuo mu hene e wo afahye anaase wo aforebo wo niema bi a oye na fia no e de ka ne nipa bomu ana medase pi minua tunsuo mu ehene e wo bi afiwe ena edi frase me baaye no na sabra mbeba no na akunwa no nya mpagyae na mampɔhene nya mpagya makunwa no nti na mpanifo na uhu a omatwa me ho hye ne ni ho me baaye me so mpanti na nana opagya me
ya bom oyɛ me brempɔn na manya akwanya no so ɔma me tumi no sɛ menye me mpanifo ma pa mpanifo yɛsɛ ba kofo nsan so nyankopɔn ani kata ti mpanifo bɛka me ho no fe na yɛhyehyɛ bibia ya adwumadie na ɛba so August yɛ di anim yae na twɛ me ba abusafo me kai wo sɛ yɛn ana yɛbedi kan edi dwumadie no akɔ TV so na yɛpɛsɛ yɛsrɛ nana na sɛ ɔma yɛ kwan a bosome nwɔtwe aka bɛɛ bosome mienu pɛ na edu so ɛne ɔma yɛ hu edikanfo a yɛdi dwumadie ɛte saa ɛbɛba abɔnten ɔhene wada amasɛ kwan da hɔ de a ka kyerɛ amansan nyinaa sɛ wama yɛ kwan na amansan ni adanse ma yɛ mo na the right na mamo enti mo any first television station mo ba fire bibia ɔhene yɛ ya daase advert ne bibia mo na de ba mamo ɔhene yɛ amamo daase abo de akyerɛ ewiase nyinaa ɔhene yɛ daase nti afi yɛ to aso ma yɛ ni to August na yɛ de edi kan na ɛno no yɛ botaye a yɛ de yɛ ne hyɛ me kuro yi mu no emu yɛ sum du anadwo a aban no ɔyɛ bi na mo amunim sɛ Ghana sɛ be yɛ how dɔso nti yɛ da kopɛ na aban betimi ayɛ bibia wie nti yɛ temamufo no ɛwɔ sɛ yɛ soso yɛ fa kwa bi so ɛbɛboa aban no empuntuo be kai afra sɛ aban de nkane abaase mfa mɔbɔ ɛhyekyɛ yɛ no sambre man bia nya amiensa na sɛ wahwɛ sɛ tunsum kakra kai afiri ha kɔka butoku na sɛ sambre man nya bɔbɔ miensa sɛ no kora na kɔ fast ma bra sambre man wɔde kɔbɔ ha yɛ sɛ sambre man yɛ tim patam agye no kɔbɔ yɛ wɔde kɔbɔ ha yɛ sɛ sambre man ti fie we mu no kɔbɔ yɛ wɔde kɔbɔ ha yɛ sɛ na fie nti no de kɔbɔ animu ɛno so kɔfa wɔ ha bra sambre man nti yɛ nyina so nim sɛ esum mu ana abɔnefo no ɔmodi nsɛmɔne nti saa August afɔ dia yɛ bɛbɔ yi yɛ de esi hɔ sɛ de to street box na yɛ mantam ha ba bie tokuru bia mu yɛ de street light bɛbɔ hɔ sɛ de bɛ ya bɔnefo ni nyina no du anadwo a yɛ nti bibia na sɛ do nwumɛ na sɛ wutwam ha school pon kase ba ko ha yɛ fɛ no St. Joseph's seminary secondary school wutwam akwa anadwo a yɛ bɛtake osisi a ni nyina ne sɛ ɛhɔ nyina ayɛ su nya kanea na ba mienu miansa be bɔ ha agyae enti nim sɛ tunsom nyina yetimi ade bobs no bobɔ ba bia be ma akɔfo no ɔmodwumadi nso ate empo enye tunsom ko sɛ ahode ne ba ɛsɛ tunsom abɛyɛ the heart of Mampong enti yɛbɛsa be extend no akɔ mmea bebree ɛwɔ Mampong ha yɛbota ya yɛde asie ani so a August dwumadi na die no ɛno no abusafo ma men kai wo sɛ wɔhene bia ansra de nanso we de mesremira na nka wo de ato ne manfo anim wɔhene dwuma yɛdi no wiase afa na nyina yɛdi na burukyire yɛdi no wiase ba bia wɔhene ka kyerɛ wo manfo yi wo mu wa kyichi ne benkyeye sɛ omumra meboa obosome nwɔtwe yɛ mu na nka dwuma wudi omumra enye bibi kɛseɛ bia na mu mpanyin sese yɛgye asra na wanye bia izu sɛ wo mɔwerɛ wo nti sɛ wo fi Mampong na wo fi Mampong tunsuom na sɛ yeye bibi sei na wo beye bia megidi sɛ eyedi mbɔ kɛseɛ ma wɔhene wadama we de mpanyin se de ɔde na boa no ɔno ana yi ne ɔde ne kram ɔno ana yi na no kasa nti no ka kyerɛ wo manfo sɛ bɛyɛ manfo nka sɛ me kofi kakare na me de ɛhye wo ma no no mumra meboa wo ɛyɛ bosome mienu edi anim yo santema de hye ene Ghana ma nyina madaroma ɛyɛ moa de nyina na je ni boaten ya me santema potunso mu hene santema po butoku hene sai da sebra o sebo atumfo hene me na me de ma hia de etumani se August ya eba yi be se keka yen saase na se de medika kire mu no ye de tonkane a na ye de boa Mampong okuri na Mampong okuri so fa ne temapa efira ye tunsuom tunsuom no e wo Mampong mfimfi pa tunsuom no esren a Mampong ba bia so asren timisa dofo nyina mo amwo akyichi ne benche nyina se du ha mummra mombaye mmoa na mombeyi kakra na momfa mmoa na ye hye mo bo so se kakra bia mo de ba bia no do ne be ka se be putu no into good use ye de ba adwo papa na mo nyina so ohu so mfa so timisa ma de hye nyina mo amwo akwantum mo amwo nkran ba bia se mo nyina du August a mo nyina mommra na mo beta yachi na dwumadie no enkoso obshafo ohene ana de na no disem atodwa no na ye be kokora no mame nkai wo se Mampong aha university wa ha sei ohene kasa no wo se university no e wo na saahye so na wadama school no eye akodi abansem ana so ohene wo ni so ade hunu fa school no ho yo menu ameda sipi school no wa abansem na wa nu se school no aboa Mampong ade hye
ɛne asantema de hyɛ ne Ghana fo nyinaa ti ye ɔmamu ne nyinaa japade na na mampɔhene ɔne madwene ho na mampɔhene ne so ade hu ɛne sɛ ɔno so benya ɛnje obi ne yaba na yabesisi hostels ti me ne na mampɔhene da sɛ ɔsɛ bonsu yɛtu ho anamo ya yɛnsa ka bi ɔmaba na mampɔhene mama kɔkyerɛ ɔmo asase ya wɔde ma wɔ no mo ɔmbota ya ne sɛ ɔmba besi 2000 hostel 2000 capacity ya yɛ empem yenu dan kran pem yenu no mo da ma school no sɛ de bɛya hostel ho nyɛ den ade bia no ɛho kɔyɛ den na ne bo ɛkɔsoro nti yɛpɛ sɛ hostel no ɛyɛ affordable boni bɛka ne saa sɛ de bɛya wofuo bia anasa dusuani bia betimi aha bie nti mi wura ne bota yɛ ne so no ya meta na chie nti investors no ɔmo free South Africa ɛna aba ɔmo bɛhwɛ nti ɔmo apema san ɔmo chi yɛ kɔboa ho ne yaba ya yɛ nim sɛ ɛnkyɛ kora afi bɛkɔ na wie yɛ no na ya kate so na dwumadie no na efrase badia me ne me hene asebo se bonsu yeso so yedie na de aboa school pon no no dara so hene na ne sai se de na amanfo enso no bugye mu ne sentin se ye beji wo mu a asase no wo mu nsem asase ye wo hene de ade ne nso nipa bi na tena so hwema wo mu wo hene eba saa wo be pan won ana se wo hene yam ye nti obeya do ya aboa wo yo menua wada roma ne nyina ano sabio bru sabio so yentime mpam ma de hye no se omo se omo kuku no mo kaka mfira asase no so na yemfa sabio bru ye betu nsa kakra e de ama wonum ye wonum a omo akɔhwɛ so ama me a asase no ada ho be sisa abire no ya omo do so didie no ye omo pata sika kakra ye de be ma wonum na omo so agye no mahunu se sasa ne ye do na nana agye na ode ma university no na yesi ho se ya ono aka se mu ono do asase so ne ba da ache obekɔ bie no mpata sika kakra na de ama ye nie nti me ne me hina dwene ho ya saa dwumadie no ye be ye da ma de hye a omo asase no so empanyi se agro ye de no na ade esa akontufo oyene wadama ye kɔ me pa chochi a wo mpanyimfo ye na yemkɔ yo me rake me da wasipi ye di ka me chia mia me do wiase makoma ho tofe ma de nyina na ya asante otoso mienu anadwo so ma hema me no ka sha sisi ai o US abrochimam oba hema me chia opi me chia me nso no ma didi so yi ogu akuro afana okese na adwo so ma hene me chia na wi afa kenten na ofin so hene na me chia na bi kusi na ma so kwanta hene mo nyina ya mense no na wadaro ma bum mu ase chia mo nyina asonafo ni din no ba sa chia mi anka sama busu apani ya na wa ne ho dodo na wantimi amabie fa na ntiedu one ne yere enumele ene na nadu me chia onum nyina me chia mi anka sama maame na bom chidom ona e bibia me ba ya na me nimpanifo kra me kwa maame na kuta mate e fa no ba pa eno grace amanima owo me chia opi me chia madwumanfo ene me mpanifo nyina ene me krom man nyina chia obia empanyi se etuo no nya chigyina pa ana ebo ebushafo aha ana de nankoma twetwe ni nyina bisi yene asante mampontu nsuo mu hene ade di nkomo me a mede dwumadi ho chia me mede ede kofi kakari eye rade pa na watwe se ne yihia yede bibi foforo ebebrɛ mu nyankopon ye yadom a eye bosome nwotwe eye osana aboso no de nana ebe no ha bia no ye mama so nsi eno nti yesi ha achia mu nyina se dwumadi etwam na se wantimi nka bi mu a ya sorry